Yo nananom osahene magye adwa me nhwe be ni ntutumu na afi yesua mu ade. Ye ba behwe be ba ku bi a me nkrofo me mpanimfo bi Dr. Akwidi Etuo Dr. Ehishema okonfo anochi an ibi se wo yofri etidini yofri konfo na emu ye bo din e ka na obiri konfo kan se ayi nkasa honfa so amana aka ho o se kwantin kro metwa mu a na obiri konfo anochi nso mesene mi si be no so bi no wati na afi etutu be no ne edi mu nkomo se kwantin kro metwa mu a na obiri konfo anochi nso o mesene na meka konfo anochi a mekire akonfo mba ye man mu samre na Ghana na enye o man ba ku bu mba ku se de nei eti ne mum na ayemfo binum na o maye nhihye a o mu ne di amanfo binum so na se ka bomu a na se betumi aka ne se eye Ghana man na yenya obi ti se konfo anochi ebere nim no mse akonfo a no mo din be baasa na ebi wo emia ya na omobo ahemfo no mo di akon na konfo anochi ne okonfo a Ghana ha ye kan ni ho asem dodo no anim na obaye no wantena fa akun otutu akwan fa nkura wudo bebre so nti se obi a wo nananom nka de konfo anochi ba ho obeye ya enye na esoguso mu yie bise me mente ye kura no ma tise achema pedwa okonfo anochi ekofa akuru num ko chebi e wo kwantin kro kwan bi wo a ne fam de ko chibi na ni dwama okura no okuti abotan bi wo kwai mu ho ama ya to wodin se odwan na ntia onye obi a ufra pedwa na watena pedwa chiri yi a edin ame bi wontimi moda odwan na ntia ewo ho bepem ne apedwani bia wo ya pedwani ba bia nim de me kan se ye frɛ asase bi edo se odwan na ntia ya pedwa onu kwai mba ko afu eho no ekwantietietieti da wa afa atimi kopi chibi na okonfo anochi suman a na odebo ne ho ba na efe ne kwantin kro na utie ni din na ese ode ba akanka semu e kase kwantin kro a ekwan ba ko a enipa baanu ntimi mu nsan ewo so na efe ne kwantin kro se wonam na wisi obi enipa ni gina nchen ansa na watwam na ne suman ne sa na ode na obiri konfo anochi ene bo suman man ho ye kase suman ye de odi nipa de bo ne ho ban enti se base ye kasa no e de a kire nyema bi enam se ye sema ye ti free na nanom anu nyina se abosom ne ade nti obi ampese otie sa asem no enti se kwantin kro mesen ya na se obiri konfo anochi emetwam ne senti okonfo anochi kwantin kro na ye ni suman na ye bodi no eno nei empanimfo no edi oman su no wono motoki ana omo motoki ninka ne se moto edi wo manim no ye no na mpanimfo na edi ma wo so atmase so opese wo hunu se opanyin bia betwam a ni moto di kan betwam moto ni twam a obi onimu atimu se moto we atwam yi speaker of parliament dia we chief justice moto we attorney general ni moto ebi a moto we akui IGP dia na o mampanyin bese a ye san hihye ni nyina o o mampanyin bese a ye moto ahodo edi nanim na be di akire bese a moto edi nanim edi sabre no obiri konfa no chi a ono nso ba oman mu mpanyimfo ni ayimfo ono omdi dwuma titiru obewie na dwuma wa asanteman mu ana ye na o se tu odi kan opimso one ne ba ebechichira asante no na ono nso nye ni paketwa enti opesuman a edi nanim ebo no ho ban enti ekase se kwantin kro mesene ya ana kwantin kro metwa mu a obiri konfa no chi mesene ya na ye ka se suman ebo no ho ban a na suman ye de ebo nipa ho ban eti ekase suman nya de a ye nananom ka ho asem na ya de a se obi tia na ba mu bu enei ewiase sesan obiara wo wiase bia o suman wo no ho nanso enam se yenka ne din suman nti omumu ni se ye bone because asofo no your CCTV cameras ya solid them suman ye wo niema e dia bo ye fie ho ban se be ya onipa bonfo bi mumam suman eti controfi bo ye bu she na no se controfi se ne suman ni nani no asem bi na me ka wa ha o eti be we na ye san bu bi mo obiri konfa no che se
so nim sɛ asɛm bi betumi afa kwanten korase a enka obusuma apre no ebe ya me de ma mu minim ara de sɛ ya twera to wo de a me de mi hyi ase ya twera to san sɛ me wopanyin bi wo wa me de bɛ ne ba na obɛkyɛ me sɛ wo dada na de mi kan nyina ɛyɛ doctor akwedi etu odotoba ɛne general doctor Nayat ɛna hyehyɛ bɛ no ma sɛ obiri konfa na ɔkye nim sɛ asɛm bi betumi afa kwanten korase a enka obusuma apre no we ebe to so yenu a me de ma mu dentina omubu bɛ ne ba obiri konfa na ɔkye sɛ onim sɛ asɛm bi betumi afa kwanten kro ase a enka obusuma apre no ɛgye sɛ ye ba ho ban bo a wo ho kwan sɛ wa ho odin bɛ so a bambo bia wo hia wo abrabom bia wo ye efiri sɛ bra ade akye ade asa no na nim bia kwa animu etitete no kwan ne ɛfa so de boy efie ho ban no na ani obi ukosi dan na de mpentoa sis wa fa so a ɛnatwam eti obiri konfa na ɔkye sɛ wonim sɛ asɛm bi betumi afa kwanten korase a enka obusuma apre no kyerɛ sɛ de me nkomo ni nyina mpɛ sɛ me de ba ne sɛ ye ka suman nya bosom a etwa mogya gu so suman de nipa de bɔ ne ho ban na ye no saa mre no na bi ho mo de hyɛ kawam o mo de hyɛ ade a de to ye kom ebi o mo de ye bansere anase bi o mo de ye ade a de to ye nsa enei enti saa biom bibi e fa bambo hu bia suman eti so fa wo kyeman etena wadwuma no a suman no etina kontromfi sɛ ni suman eni nani yɛsesa sɛ suman fata kurotwa amansa nanso kontromfi na ne se ewu eti sɛ suman no egyina hɔ ma ade ebo nipa ho ban enti ebetumi ayɛ wo CCTV camera de wo utu a wato ato a wo de bɔ ho ban ɛna yi wo suman aha nti abusua ebe mienu ɛna meka bɔ mu a me de bae ne ba na me di hu nkoma me de bɛka ne sɛ kwanten kro mesene ya ana kwanten kro metwa mu a na obiri konfa no kyen so o mesene o sa hen ni apia o